Nhwɛ sɛdeɛ. Ɛna ɛkyerɛ ase no menim sɛ agokansie mu mmeranteɛ no ba a. Yeah, Ɔmo bɛbɔ so, ɔmo bɛ yɛn deɛ. Ɛdɛ ba deɛ a ɛndeɛ ɔmo wɔ sɛdeɛ ɔmo ka no. Anko yie ama yɛ so a ɔmo. Ayi ɛnsɛ. Yeah, yeah. Ɔmo ba a si ɛsɔ deɛ ɔmo na ɛba. Ɔmo ba bɛkyerɛ emu nsɛm mu. Right. Na Daily Graphic de ɔbɔ krataa no anim sɛdeɛ ɔdii kan bɔɔ so Ghana manpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo me ne wo kasa wɔ Spain man mu. Yɛ a wɔnom kɔ akɔhwɛ na nhyehyɛeɛ ahodoɔ a mpanimfoɔ de agu hɔ. Ɔn sɛ Abibirem ama ahodoɔ no bie no, Spainfoɔ wɔnom nhyehyɛeɛ a wɔwɔ, yɛ a yɛn nso yɛhu wɔ mu bie no, wɔn kɔhwɛ ɛkwan a wɔbɛfa so de nneɛma afa so a ɛɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ no Abibirem aman mu ha sei no ɛbɛtumi aba so, na mmoa yɛ a wɔwɔ de ma Abibirem aman a Ghana yɛka ho no, yɛn nso yɛbɛtumi aka. Saa nso na Ghana manpanyin abɛgye akyire Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ɛn sɛ nnora ɔkɔɔ Facebook. Yeah. Ɛna ɔse wɔkyerɛ Ghana manpanyin Nana Akufo Addo ɛna ɔno manpanyin abɛdi akyire wɔn achievement first 4 years. Ɛna ɛneɛ manpanyin abɛdi akyire startee sɛ wɔka nsɛm, wɔkyerɛkyerɛ mu, wɔkyerɛkyerɛ mu, wɔse 1D 1F aboa papapapa, one village one dam yi sei aboa ma nnɛ ɛpɛsi nansa nyinaa still ne nnuane wɔ hɔ. Sɛ ɛɛ baabi ɛpɛsi a wɔntumi nnɔ no na dam na daworo na ɛboa wɔn paa. Planting for Food and Jobs ama aduane abu. Eti amanpanyin abɛdi akyire kyerɛkyerɛ mu economy no sɛdeɛ na asi ahodwo, ɛnne wɔtumi nsakyerɛeɛ atumi aba mu. Nti wɔn mu efollow yɛ no ehu sɛdeɛ osi kyerɛ, nti wɔn mu anfollow nso Daily Graphic de ɔbɔ krataa no abɔ mu ama neɛ. Na Ghanaian Times de ɔbɔ krataa wɔ ha sei, Mrs Jemima Oware, wɔn na ɔyɛ registrar general. Na wɔse wɔn mu pɛ sɛ wɔn register wɔn nnwuma ahodoɔ, wabie adwuma na apɛ sɛ ɔregister. Ɛfra bosomi a yɛbɛwura mu ne de edi nkan na ɛsɛ firi yawa de ɛkɔ. Ɛkɔ no. TIN number na ɔmo aka ho asɛm aka na Aka aka no. Abu ɔmo aso. Yɛsi aso Ghana no. card. Sese yɛsɛ wokɔ yɛ a yɛbɛgye wo kakra. Because ɔmo bie mu ankɔ yɛ asoɔden. Penalty. Wonya hɔ ahɔ ayi Ghana cedi a wankɔ no akɔ yɛ. Eti wɔsi efiri 1st of April kɔ no. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔregister wɔ adwuma a, agye sɛ saa nneɛma mmienu yi wɔ bi ansa na wɔn atumi ayɛ mu. Saa nso ɛna FDA fo ayɛ nhwehwɛmu sɛ Living Bitters wɔn yɛ mu nhwehwɛmu no ɛyɛ sɛdeɛ na nkurɔfoɔ bi keka na ɛnyɛ nokorɛ saa. Mintumi mempɛ sɛ mewura mu bebree. Ɛna Ghana mampanyin akwantu a watu a wɔkɔ Spain no emu so nkyerɛmu, center spread of the Ghanaian Times na ɔbɔ krataa na ɛwɔ hɔ. Ɛnora wɔn sɛ na yɛ Palm Sunday. Na wɔm na mede ohu yɛ apapapapa. O adɛn? Mayɛ abɛnkɔ abrɛ fie bɛdi a wama. O adwoa sɛ wanka nkyerɛ me. Na nti sɛ meka kyerɛ wansa. O na sɛ neɛ ma wo kan anka neɛ. Mefrɛ wo sɛ bra. O se o. Sɛ mefrɛ wo sɛ bra. Wanka wanfa abɛnkwan anka ho. Oo mamfrɛ wo sɛ bra. Wanfa abɛn na sɛ neɛ wopɛ sɛ medi anka nɔpɛ wo bɛ yi. Dabi. Na ɛfa na egu. yɛ Palm Sunday. O Atwam atwam. wɔ dabi ntwam sa. Ɛna mayɛ abɛnkwan. Na ntwam. Wo se wo wo nni. Ntwam wo deɛ nka bɛ fa bra. Yeah. Awa na se fa ba ne wɔn. Next time, and Ubo wei so the Ghanaian publisher so ɛwọn sɛ NPP amanyɔkuo mabunu no bi asɔre. Yeah, wɔn mo kyerɛ sɛ mpanimfoɔ bi wɔ ɛɛdi adeɛ wɔ NPP amanyɔkuo no mu a wɔn adi akyɛ san sɛ mampanyin dada akɔfo abrɛ so wɔn mu twa mfie 8. Nana Akufo Addo abrɛ so nso wɔn asɛ atwa nan eti foforɔ yi a wɔn wura mu deɛ Ghana mampanyin na apamfo hwɛ no ɔretaa wɔn mo na edi wɔn bɔ yɛ bi ɛne onimonyamfo Hackman Owusu Agyeman. Yɛsɛ ɔmo anyin. Ɔmo anyinyi do. Ɔmo nkɔ ɔmo ahomegye ɔsɛ mu. Ɔmo anyinyi, ɔmo nkɔ na Mmabunu nkwadaa no mmra. Retirement ɔmo ɔmo akɔse traffic ɛwɔ kwan no so. Professor Ameyaw Akumfi ka ho bi, Ɛkwame na Battles ka ho bi, Alan Kyerematen ka ho, Kan Dapaah yie yi Jim FM. Minister Ekofi Ghana ka ho, ɛna KK Sarpong. Ee, ɛyɛ asɛm ɛɛ o. Ɔmo abobɔ din, ɔmo nso ɔmo nkɔ na traffic ne so because yie bi ankora wie university party ni nso Na bi mbra. Awura mu eti no mpanimfoɔ no nkɔda, ɔmo akɔ 4 years wɔ mampanyin dada kofo abrɛ so asan aba, ɔmo akɔ 8 aba 4 12, wɔyɛ mmarahyɛ badwani koraa nka ne manfoɔ yɛ atu no. Ɛyɛ asɛm o. Nti ɔmo nkɔ na nkwadaa no nso mmerɛ bi. Ɛnɛ yɛ Ghana mampanyin His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne birthday, wɔnyɛ mfinhyia 77, 77 years. Nana yɛ mo awoda pa so. Oh, Nana, Nana, ah, asomdwe nka no. Nana bɛnyi akyɛ paa. N'ani afi nso ɔyɛ Ɛbɛnyi guy. akyɛ, Ɔyɛ yeah. guy. Ne spectacle no kora de kumi no. Eti ne mfonyin da the Ghanaian publisher anim ha sei. Ɛna the final dɛ ɔbɔ krataa no sɛdeɛ yɛabɔ bɔsoɔ no ara na ɛwɔ wɔ mu ba obia Facebook wei a ɔyɛɛ ne nnora ɛna onimuonyamfoɔ Ofori Atta nso wɔn sɛ nanu ɛna Appointment and Vetting Committee no ɛto no ano na wakyerɛ areas mmiɛnsa yɛ a wɔde n'ani bɛsi soɔ na ɔde apɛ sika ama ɔman yɛ bi ne property tax. Ɛmo a mo sisi adan yɛ de dan yɛsi yɛnsi bi. Property ɔmo nsi ni ɛbɛtɔ. Dabi, wotɔ kora bɛyɛ wɔ agyapadeɛ, wobɛtua o. Oh, ɛba sɛ eti yɛ de yɛsɛ yɛbɛhan, yɛbɛtua property tax paa deɛ, yɛbɛhan saa. Enti wɔn a ɛyɛ nyapadeɛ ahodoɔ wɔ ɔman yi mu no, sɛ lampo no. Yɛ sɛ bɛyere mu. Yɛbɛgye. Ntokua toɔ no yɛbɛgyegye. Yɛbɛgye. Sɛ bɛyɛ bɛma Ghana nneɛma akɔ yie. Saa nso ɛna ɛyɛ sika gyegyeɛ no mu ɔkwan saa de bɛfa abɛɛfo ntentan fidie kwan so. Eti wɔn bɛ digitize ne nyinaa. Nyɛ afei na akwabrane kɔgye 2 cedi. Dabi, dabi. Ɔde wɔn ahyɛ back pocket. Yeah. Ɛno no wotwa ne sɛ automatically na ɛsɛ upload ne akɔ ɛkɔ aban no account so ne yɛhunu sika dodoɔ a wɔnom ɛnya ɛwɔ hɔ. Ɛna ɔnsɛ na wɔtwe bi yɛ ɛna story bi ba sɛ Abeeku Santana mpanimfoɔ appoint no sɛ wɔmɛyɛ COVID-19 Trust Fund no ambassador. Ɛno koraa baayɛ no ɔnsɛ maburu no bi nso sɔre yi o, ɛyɛ huhuhu write ups ahodoɔ bi ne objections bi ɛbaayɛ, but ɛndeɛ The New Publisher dɛ ɔbɔ krataa no a momu amanneɛ, na mmom appointment a mpanimfoɔ de ama Abeeku Santana mu nsɛm ɛwɔ The New Publisher emu. Ɛna KNUST story a ne yɛyɛ Oh, in fact, ɛyɛ awerɛhosɛm o. Mmiɛnsa, asuafoɔ mmiɛnsa na afiri mu. Ah. Baako Ah. kwasra ne yɔnko wɔ hɔ, baako wafiri hɔ no so abɛhwɛ. Abɛhwe fam na sɛ ɛbɛba ne sɛn? Ɛna ɔno ne kɔn mu abuo. Ɛno a mede mete sɛ na wobɔ the voice of the PRO no. Ɔno ne kɔn Dr. mu. Norris Ɔno nso Bɛkoe koraa madamfo nante a paa. mmamu anum bi soso a ɔmo ho bu kaa mu sɛ ɔmo lose control na ɔno nso de kɔhwee dua mu, ɛna hɔ nso mmienu efiri mu, nti mmiɛnsa aka wɔn ɛregye ayarehwɛ. Right. Yɛ a The New Publisher dɛ ɔbɔ krataa no aba abɔ. Adwa yɛnsɔre so na ɔma ba Adom Sports.